Adeɛ nti na waba ha. Adeɛ nti na na maba ha ne sɛ, mese Kofi nti nya me kwan. Okay. Na kwan no a wɔgya me no, wɔgya me kwan no wɔatua me sika ma na wɔahan me dan ama me. Onya wo kwan wɔ kwan bɛn so? Ka na mentie. Me ne no atena three ɛyɛ 7 years ɛkɔ 8 years. Mmara mu no, sɛ wo ne ɔbaa tena a, ɛfiri 6 years going no, 6 months going no, sɛ moyɛ property, moyɛ agyapadeɛ bi a, na ɔbaa no bɛkyɛ. Sɛ agyapadeɛ bi a mɛmo anaasɛ me ne no atena, mesi ne nneɛma, mekɔ nsuo, meyɛ ne biribia, menoa n'adua, wɔne me dae. Enti de wɔne ma da no, mɛyɛ ne biribia ma no. Even koraa no, yɛnka nsɛm na ɛnɛ so pɛ mɛka n'asɛm. Even koraa no, ne toilet koraa mɛsi da. Mɛsi da, mabrɛ ne ho bi a wɔn si na ayi sɛ ya de boxer na toilet wɔ mu. Wabrɛ ne ho. Mabrɛ bɔyɛ ne ho paa, tantadeɛ ne ayɛ ayi ne ayi ne dan mu fi nyame me na mbɛsiesie ne dan maa no. Even kora ne nso nkuro nso wɔ ne dan. Wa na abɛyiyi ne nyɛ na mbɛyɛ me ba ne dam sɛ bɔɔla so. Wɔn no tumi ka kyerɛ m sɛ, "Esther, wo ne wama dam yɛ ayɛ neat." Ti bɔ ne de ma afa yɛ ɔmo paa. Enti sɛ wonya kwan sɛ Wonya me kwan 300 million. Na afei wɔnyɛ dɛn? Ɔha dan ma me. Onya kwan 30,000. 30,000. Million ɔhan dan. Dan ma me na me sika 40 million wɔntua, wɔntua. Me ne ne ni asɛm, wakɔfo ɔbaa memfa ho. Na mmom no, sɛ Kofi Nti anso me deɛ a, na ɔso wɔbɛbu me kwasea deɛ a, me Esther Kofi Nti memfa ne ho nkyɛ no asase so ɔbaayɛ. Asɛm bɛba da bi. Na mehyia ɔbarima bi a ne yɛfrɛ no Kofi Nti. Mekura nyam na na mehyia no. Maame bi na ɔwɔ mmurom ne yɛfrɛ no Maame Sɛwa. Ne din na Mama Lee. Nti na metaa tɔ no hɔ credit. Nti mepɔn adwuma biara na mabɛtɔ bi wɔ ne hɔ. Nti Saturday me off, menkɔ adwuma na mabɛtena ne nkyɛn. Nti wɔn na ɔde to m'anim sɛ berɛ a bia hu me, ɔyɛ driver ni. Ɔno so ɔka kaa ɛkɔ abaase abaase. Nti ɔwɔ junction no so mmurom hɔ, yɛ junction no so ɔtafo ayi Bantamahene junction no so. Ɔno yɛ na ɔmu load na ɔmu gyinagyina load. Nti wahu me na ɔde ato n'anim sɛ ɔpɛ me, ɔpɛ sɛ ɔware me. Na meka kyerɛ maame no sɛ, "Ma, me deɛ menim nipa korɔ no a woka no o." Ɛna ɔsɛ ɔbɛtena me nkyɛn na wopɔn adwuma wotwam wɔ hɔ a wɔhu. Na mmom no, wɔso wɔntumi ɛne mfa nto, ntumi mefa nto w'anim. Na me sɛ mepɛ sɛ mehu no. Na menim menim no. Nti anwummerɛ no, maame ne maame hu no, ɔfrɛ no na ɔhuu me. Ɔfrɛ driver Kofi Nti. Ae, na ɔload wɔ maame no nkyɛn hɔ a. Maame no fie anim na ɔmu load. Ɛna ɔfrɛ no baeɛ, na yɛaduru no so koraa. Ɛna ɔbaa no, mese, ɛna ɔgyee me number. Nti ɔgyee me number no, ɔkɔɔ so ne me dii nkɔmmɔ aa bɛ ɛkyɛ bɛ week. Ɛna meka kyerɛ no sɛ, still menhuu ne yie because anadwo na mehuu no, nti menhuu ne yie. Nti mpɛ sɛ mehu ne yie. Ɛna wɔyɛ nhyehyɛeɛ sɛ neɛ Sunday ɔnkɔ adwuma, ɔbɛba awia ama mahu ne yie. Nti awia no otu ne kaa bɛgyinaa junction no so. Me so hɔ ara so na mete munom hɔ a, Bantamahene dan junction ase, MTN akyi hɔ, hɔ na na mete. Ɛna ɔfrɛ me na mehyia no. Nti mekɔ ne yɛtena kaa anim ne yɛdidi yɛn ho nkɔmmɔ. Ɛna mese ɛne mahu no. Ɛna me mebusaa ne sɛ, me deɛ, ɛna ɔbusaa sɛ mepɛ no, na mese o, mɛdwene ho. Ɛna ɔso ne de wɔpɛ me. De ohu biribi a ɔmo bi ase yɛ a na ɔpɛ. Nti ɔne me didi nkɔmmɔ na mebusaa sɛ neɛ me so mate ase. Na mmom no, m'akyiwadeɛ yɛ bɛrima a ɔpɛ mmaa. Wo w'akyiwadeɛ no. Ae, bɛrima a ɔpɛ mmaa, ɛno deɛ mimi ntimi. Ɛna ɔso wɔ ne deɛ, ɔmpɛ mmaa asɛm. Na mmom no, ɔbaa de sɛ waa woka sɛ wagyaa no. Na mmaa na ɛyɛ de bu ne kwasea. Na wɔn de wɔn bu mmaa kwasea. Na mebusa no sɛ kwan bɛɛ so. Ɛna ɔse ya na ɔfa wɔn mmarima asɛm ne nsɛnsɛm bebree ɛna ne nie twaa so. Enti wɔyɛ n'adwene sɛ memmra mehwɛ ne fie. Na mmom na me ne fie de na menkɔ. But na meto ne nsa ne nsa frɛ no ma ne bɛdidi me fie. Ɔma bɛrima ne mmom ba wo fie. Bɛdidi na meyɛ aduane a. Na wabɛdidi. Na wabɛdi bi. Ba wo deɛ wonkɔ ne fie. Na menkɔ ne fie. Ade ntia. Sɛ na meme sɛ ɔnyɛ me ho adeɛ ansa. Ansa na waba ne fie. Ah, na me mentwe mpena. Okay. Na wɔ so wate. Enti na me so meyɛ aduane, meyɛ caterer, me ne me sister na yɛ aduane ɛwɔ Adum. Ɛyi hɔ naa. Ɛyi Adum ɛyi hɔ no. O de to aso. Adum. Nti na me ne na yɛ adwuma. Nti mefiri adwuma mu ba a, na mede aduane so abrɛ no. Metumi yɛ aduane wɔ hɔ na mede abrɛ no. Na ebi wɔ so a yɛ yɛkɔ wɛde ne purufe ne yɛyɛ nnuane nyinaa, mede brɛ bi, brɛ ne drinks ne nneɛma na mede brɛ no paa. Nti akyire no wɔ sɛ Esther bɛhwɛ me fie. Nti Sundays na mesɛ Eva ase no ɛyɛ special fufuo ma ne bɛdi. Na wɔsɛ Esther bɛhwɛ me fie. Wowɔ fufuo Kwasiada ma ne bɛdi. Ɛnɛ nkwan bɛn na ɛyɛ a na wobɔ no? Adwene nkwan, kotodwe, ɛmane, Metumi bɔ asɔmte. wuram nam nkwan. Wuram nam? Sɛ mete atwe mu. Na akranteɛ wɔ mu. Okay, ɔtwe. Ɔtwe. Ah, na mede ebi frafra. Na ade afrafra. Ah, na ebi wɔ so anantwinam. Nantwinam. Aha, na me tilapia ne bi no. Wode tilapia. Aka. Tilapia no na ɛyɛ akakraka kakraka. Aha. Na ebi wɔ so apɔnkye. Apɔnkye. Ah. Wobɔ no apɔnkye. Apɔnkye na mede geisha. Ei. Wo nso recipe no yɛ different. Na ade geisha fra apɔnkye nam. Ah, nkwa de yɛ bia ne sɛ wode awɔ. Awɔ no. Ne nyinaa na driver Kofi nti bɛdi. Na ɔbɛdidi wɔ me fie. Nti ɔbɛdi wie a. Ɔbɛdi wie nti na wɔsɛ mɛyɛ nti akyire koraa ɔmaa ne ba na ɔsɛ ɔba abaayewa nti afei na akwadaa no bɛdi weekend wɔ me hɔ. Mhm. Ɔmaa ne ba ba nti akwadaa no bɛkaa me hɔ nti weekend bia na akwadaa no aba. Nti akyire na ɔsɛ me so mekɔhwɛ ne fie. Na yɛ dɛ me ne kɔhwɛ ne fie. Ɛna ɔbaa ne bɛrima deɛ na na sɛ waa wonim. Mm, mahu. Aha. Moyɛ ayi kakra. Nti akyire no na mekɔ na maba me fie nti week biara na mekɔ saa. Nti akyire no na mehu nneɛma bi a na ɛkɔ so no a na ɛmmoa. Nti me ne ne tenaa kɛm saa me na mekɔ mefiri aboa so. Nti meyɛ m'adwene sɛ mekɔ aboa so na maame ho fɛ sɛ mɛkɔ akɔhwɛ no. Nti me ne ne tenaa kɛm wɔde yɛbaa na ɔse yɛdidi nkɔmmɔ yɛdii nkɔmmɔ ayɛ sɛ yɛn ani agye. Ɛna ɔse Esther Kwan no tu na me driver ni ne bɛtena mu. Me me mate ni ne ba. Ti girl ne ba na ɔyɛ baa ɛna ɔbɛtena mu na me de me ka ama no tum. Ti yɛ baa na ɔka kyerɛ mate ni ne sɛ girl wei yɛ me nua baa. Wo na ɔde wo kyea ne mate no. Ti ni sɛ ɔyɛ me nua baa. Mate ni a ɔyɛ ɔbaa. Baa no. Ɛna ɔde wo Esther yi kyea mate ne sɛ. Ɔyɛ me nua ne nua baa. Okay. Eti wɔnam sɛ what? Wo nua baa ne hwan? Wo kaa no wɔ kaa nim. Ae, na me bo fuu yɛ nam sɛ krakye si me. Na me si ayi so a me ɛwɔ mo ɔmo market hɔ. Na me si me ka me kɔsi round about because me kɔ aboa so. Si me wo nua baa ne hwan? Nye wo nua baa ne me. Ti me sɛ na me di abufuo na me korɔ so yɛ nti wɔahu baabi a me faa yɛ. Na ɔno fii sɛ me saa kɔ yɛ fie hɔ wɔ murom so ma kɔfa kaa kɔ aboa so me maame hɔ. Ti hɔ na yɛ sɛ ɔduru mi ka na ɔkɔɔ fie me me fie hɔ. Me nso me ne ne tena no me se waa bɛhuu me. Ɔbɛhuu no na ɔnya hu no ɔte ne kaa mu nti ana me nso ama meka sɛ me se waa bɛ nti ɔpake yɛ soro hɔ. Nti me se waa bia mpo ana ɔhuu no na ɔse Esther mempene bɛrima yi so. Na me sɛ waa dɛn na ɔse Esther daabi bɛrima wei deɛ ɔmfata wo ɛnan sɛ ɔntumi nhwɛ wo because wopɛ life ɔntumi ntotɔ ho nneɛma ma wo nti me deɛ kɛbɛyɛ a twa so. Na na me se wa nso so ahu bɛrima bi ne ne nsɛm yɛ. Me koraa na meka kyerɛ no sɛ blɛ wɔ sisei. But na meyɛ adwuma wɔ sport bi na bla ne hu me. Na me sɛvo no. Na ohu me na ɔde to me nsa aware sɛ na me sɛ daabi. Nti ɔka kyerɛ me sɛ ɔwɔ yere. Na mmom ne yere no yɛ nurse wɔ sɛ ɔnware bi but ɔmfiri baabi a ɔwɔ Accra. Na ɔne da height ayi nyinaa no wɔ ha. Na me sɛ daabi na obi a ɔwɔ yere deɛ me mempɛ. Because yɛ som no nti mempɛ obi a ɔwɔ yere na me nso mesi so. Ɔbaa deɛ obi a ɔwɔ yere deɛ me mempɛ. Nti ɔni yere deɛ a na nka mɛware no ɔwɔ yere deɛ a. Nti me sewaa bɛhuu yɛ no a me sewaa huu ne nneɛma a ɔwɔ ne ayi ne kaa ne ɔwusuusu ne ayi na me sewaa se Esther ma ne mpɔ mfa nhyɛ baabi na obi a ɔyɛ adwuma hospital ayi deɛ ɔbɛtumi de wahyɛ baabi so akɔ sukuu ɔbɛtumi de wahyɛ baabi na me se me deɛ sewaa te asɛ na me sewaa mepɛ n'asɛm. Nti ɛmaa ne sɛ no bɛrima wei ne wɔn mpene so. Sɛ mantie me Ɔmpene driver kofi nti deɛ ne so. Saa na me mantie me sɛ w'asɛm. Eti ɔbɛsii m'akyi no na gay bi nso abɛsra ɔne yɛ me da. Ti gay no nso huu sɛ ɔno nso nim sɛ me sɛ wampene so. Enti gay no ka kyerɛ me sɛ w'asɛ bɛrima bi a wo nso nim bɛrima no o ka kyerɛ me sɛ ae bɛrima bi abɛhwehwɛ mu nim baabi ofiri. Na me sɛ w'ano nso ɔkɔ akra na ɔfrɛ me sɛ Esther yɛsɛ bɛrima bi aba abɛhwehwɛ wo. Na me se a na meka kyerɛ no sɛ dabi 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 wo koraa no yiwu nneɛma mentumi ne wo ntena yiwu nneɛma na sɛ bɛrima baako no nti na mese saa na mebɔ wo amanneɛ na aso ɛne tam bɛ na ba na meso tam si na ayɛ dɛ ɔbaa ne yi me nneɛma nyinaa ɛne ɛde mede kɔɔ hɔ. Wokɔtenaa driver Kofi nti hɔ? Ne so. Obi a ɔde wo akyea ne mate ni baa sɛ woyɛ ne nua baa. Ae sɛ akyire no ɔbɛpaa m'akyɛw ma maame no frɛɛ me. Maame no frɛɛ me ka kyerɛ sɛ mentumi ne no nante o, na deɛ woasu akyerɛ me no deɛ mentumi. Nso wobɛte aseɛ. Mesan bɛte aseɛ. Ɛna na wosoaa sɛ tu firi ne fie. Mm, mentu mfiri ne hɔ. Ɛna wosoaa wo nneɛma de kɔtenaa Mebɔɔ, mebɔɔ no amaneɛ na ɔno ɔbɛfaa, ɔde kaa de bɛfaa me nneɛma. Ɛkɔɔ ne fie. Ɛna me ne no kɔtenaeɛ. Toa so. Nti na me ne no te kamakama. Enti kwan a na ɔde me refa so no, Saa me na misa nso adwuma no na akatua no mehwɛ sɛ mesi brɛ kitchen hɔ ne yɛbɛkɔ akɔ sɛvo na na akatua no sua. Na me meka kyerɛ sɛ megya nti na ɔmpɛ sɛ megyae adwuma no. Na mese daabi adwuma no bɛtumi ama me problem. Nti ɔma mengyae. Ɛna ɔmpɛ sɛ ɔbɛgya na ma mede force gyaeɛ. Ɛna meka kyerɛ maame no sɛ seesei a me mmuro mu ara na yɛawo me atete a mahyɛn ne gay deɛ adwuma bi anuma mentumi nyɛ nti maame na maame ka kyerɛ no sɛ gay nso so ɔyɛ forceful nti ma ne 5 million na ɔmfa nsate adwuma. Sika wei deɛ nyɛ sika wɔbɔɔ no bɔ no bɛyɛ me amfa ama me meka ka wɔamfa ama me. Wo ne nnɛte da Meso me ne sɔre. Nnɛte sɔre mesi ne Ɔmɔ nneɛma. Ɔmɔ odwetire 5 million. Na memfa mmra kurom fa nneɛma ntontɔn no ɔbaa deɛ wobɛtumi de ayɛ wamfii. Enti na kyerɛ sɛ ase wɔsa de me nenam kwan bebree so saa mmerɛ na me nsa akɔhyɛ n'anum nti na ɔde me nam kwan bebree so. Me nso so mentumi mmɔ me maame na maame te ase, mentumi mmɔ ɔmo amaneɛ. Nti ma mebusa no sɛ hefa na mete a mese mete madamfo hɔ, me so mete bɛrima so yɛ fie no te bɛrima ɔmo mpene ɛna som no a mewɔ mu nso so deɛ ebɛtumi atumi tɛm biara. Enti na menyi hɔ ma m'abusuafoɔ no. Nti me nso me kora ka kyerɛ me sɛ di a me ne wo tie nti ɛbɛyɛ anka yɛnkɔ na yɛnkɔhu me maame. Ɛna wo nkɔkora me maame nua wɔ kurom ya wɔn nyinaa wɔ ha, me maame na ɔwɔ ha na esi fie na ɔkɔ aboa so. Nti yɛnkɔ ka kyerɛ me sɛ wɔni ataare. Ɛso na ɔwɔ ntaare o. Me deɛ metu biribi a metumi kɔ so. Ɔni ataare a ɔbɛhyɛ so ɔde kɔkyea wo maame. Ɛnso ɔbɔ wɔ ntaare wɔ hɔ. Nti me meka kyerɛ sɛ me me fie deɛ yɛkɔ a nyɛ sɛ wode sika kuro maame deɛ ohia wo sika o, but mpɛ sɛ wɔn ne wɔkɔ kyea no na wahu sesei na metumi ti biribi to n'ani na menti matoa bɛtena wo so saa no. Nti ɛna ɔsi daabi, me deɛ menni ataare. Nti na ɔde me nam kwan bebree so blɛ ma asɛm. Deɛ wo sɛ ɛyɛ w'akyiwadeɛ no, ɛno na ɔde aka wo. Ɛno ɛma asɛm wɔyɛ ma asɛm saa. Nti obi wɔ pɔ adwuma ba na ɔte kaa mu na ebia ma mehyɛ dan mu sɛ mehu sɛ ɔbɛpa kaa no wɔnsi fam da boa na makɔ wɔhu me pɛ ɔkasa pɛ no wayɛ nam sɛ ah, waba adwuma wafiri adwuma aba, mewɔ dɛm adeɛ asa wobɛdidi woma me nsɛɛfo na mehu sɛ meyɛ me ho na wote kaa mu saa. Wɔsean mɛba na wonim adɔbafo yɛ nam yɛ nam nneɛma yɛhyiahyia koraa nam sɛ sɛ nyɛ kaa mu na abɛdwene wɔ so ɔba dɛm na abɛtena ase na wɔdwene. Eti bi wɔ hɔ a na waba, bi wɔ hɔ so wɔte kaa wɔ kan gyimifoɔ baa ɛwɔ ti ɔdana wɔtumi di matam papa. Baabi afei deɛ aduru no. Atɛnie. Atɛm die sɛ no afa gay bi ɔne na atena amara gay no abu ne kwasea wa sɛ anya gay na abɔ frɛfrɛ gay no so te ɛte ayi wei sei ɛyɛ akɔmadan. Ɔbaa gay na ɔkɔnyaa no. Ah, gay no ɔne na atena daa ma gay no agyae. Gay no kɔ ne na anya yi ɔsɔ ne ne teɛ na gay no so ne bɛma ate no ɔnye mo yɛ. Nti na akyire yi na maame no ka kyerɛ maame bi ka kyerɛ sɛ hwɛ ɔba no a ne teɛ no ɔkɔ ha akɔ ha no gay no nyem ɛte akɔmadan. Nti sɛ no wɔ saa ne gay no ɛkasa ma gay no ɛma ne sɛ ne gay ne sika ne nneɛma nneɛma mi de na menim. Nti saa gay no ɔne ne kasakasa saa. Eti maame kora mi yi gay no namba na mefrɛ gay no na mete gay no wɔn yee bɛrima yi ɛnyɛ asɛm ketewa na adane deɛ wɔyɛ me. Nti mi ka kyerɛ me sɛ ayɛ woyɛ ɔbaa saa na bɛrima no ka kyerɛ me. Wɔka kyerɛ me na na maame adi ahometeɛ ɛde bɔɔ dua. Wobɔ bɛrima no dua? Maa mo no dua, mebɔ gay no dua. Deɛ ɔwɔ akoma dan no. Sɛ ɔfrɛ gay bɛrima no bie mu a saa me na me meyare da hɔ. Wobɔ no wɔ phone so? Mebɔɔ ne phone so. Ɛma gay na ɔwɔ akoma dan. Ae, ɛna ɔkatee phone, ɔkatee call no. Ɛna bɛrima nso bɔɔ no so me bie. Wobɔ ne mpena no bi no? Ɔno nso tɛn me. Wei di ayɛ hu. Ɔno nso bɔɔ me bie na mefrɛ ne maame nua baako ɛna maame ne baeɛ. Nti anadwo naa medane megyina ɔmo gyina hɔ maame ba maame dane na meka kyerɛ maame sɛ adeɛ ma no yɛ me ya koraa na maame frɛ gɛ na mebɔɔ ne dua ne sɛ ɔba no ka kyerɛ no sɛ me ɔso ɔka sɛ menye ɔba na ɔmaame te hɔ na ɔmaame adane asɛ dabi wanka sɛ ma me aso da hɔ. Asɛm a ɔba no ka kyerɛ me nie na mede menni n'atɛm mebɛ mu yɛdi n'atɛm menni mu yɛ te sɛ na aba no aka kyerɛ ne yɛbɛpere so a na ɛtuo twaeɛ ɛna ɔne me yɛ aka bɛɛ bosome 3. Mo te dan kurom? Yɛte dan kurom. Ɔno nso ɔne wo yɛ aka so a ɔma wo sika. Ɔna ma wo sika nti ɔno ara bɛ week bɛ ayi bi a saa nti kwan wɔde me nam so saa nana menam mu saa mesi bɛrima wei yale nka wɔwu anhyia me anka wɔwui. Saa. Na wɔyale yankasa saa mena maame nua bi wɔ yi inside na ɔde sika brɛ me sɛ mefa nyɛ adwuma. Bɛrima yi yare yɛ anka wɔwu akɔ n'abusua yie. Me so mekɔ ayie wɔ baabi na sɛ ɛyie no yɛkɔ yɛ ama so. Nti mefrɛ bɛrima no ɔsu Esther mewu. Mefaa kaa duru mirika na mewɔ Mampɔnten ma mebae. Mebae Nana, bɛrima no rewu sɛ yaa. Twe dan mu wɔ ntoma ne bɛlt nyinaa kuru ne ho. Ɛna adeɛ kye a mese Kofi, ma me sika na memfa nkɔpɛ aduro ma wo na menyɛ biribi ma wo. Wɔse Esther, menni sika kaprɛ na hwɛ mayi ne mu 40 cedis na meyiiɛ saa ma ne baabaa so wɔ sɛ akora mema ne bie de kɔ sukuu. Nti me sika na wɔ me ho ayɛ sɛ memfa nyɛ adwuma mekɔ sesaeɛ ilo mekɔ sesaa meyɛ me sɛ 7000 sesɛeɛ na mede hwi mesɛ ɔma mefa no nkɔ hospital ɔse nyɛ hospital yareɛ mekura fii sɛ wɔ me na menkɔ ɔsɔfo bi hɔ biara da kɔɔ so abusua ne saa na meanim yɛ mhm. metie radio ɛna mete sɔfo bi aba no wɔ mampɔnten na mefaa ne namba ɛna mefaeɛ ɛna ade bɛrima ne kɔɔ na mede ne kɔɔ hɔ nana kansa ne nneɛma ɛyɛɛyɛ Yɛduru ɔsɔfo koraa ka kyerɛ no sɛ, Wo yere ni anaasɛ ɔse ɔbaa me ne tem nyanyɛ no. Ɔsɔfo no se, Hei krakye, abaayewa wei, hwɛ no yie na wanyi ɔbaa. Ɛnyɛ mmaa nyinaa. Hwɛ anadwo bɛyɛ ten a mote a mo levy nsuo so agyam gidigidigidi. Ɔbaa a ɔnyɛ ɔnyɛ wo yere. Hwɛ no yie, abaayewa wei, hwɛ no yie paa. So ɔsɔfo no yɛɛ ayi ne yɛbaa, yɛbaa yɛ nana, yɛbɛdaa no bɛrima ɛfiri week no, bɛrima tumi sɔre ne ho tɔɔ no. Yɛkɔ ɔsɔfo no ka kyerɛ no sɛ, wɔnti ase koraa na ayi nyinaa duru akyiri. Ka obewu saa mmerɛ nso so ne ayie deda ɔmo fie ɔmo fie ɔmo san so te sɛ ayi no ti ne ɔsɛ ɔno so ka ho ne wɔfa ase mu nyinaa nim ti boy me hwɛ ne ma boy ho tɔɔ no ne week boy ho tɔɔ no me ne ha me ne ne koraa wɔ hɔ na abaa bi so frɛ yɛ na me another one another one wɔfrɛ na me fa ne wada na me se me pa akyɛw wada no ɔyare na wode sɛ wɔsɛ wɔde lek na ne kasa na yɛ sɛ ne kasa na adane wɔsɛ wɔde yɛ lek ɔyɛ ɔyɛ ne mate ni na me so wada onya na mɛka akyi nti ɔsɔre yɛ no na me so mate bi ɔsɛ yɛfrɛ ne lek na wada ayi ayi wafrɛ wo na me sɛ woyɛ ale wada no na me so wɔnim lek ɔse an nti maame na aduane anwummerɛ a yɛte hɔ Me hu ara sɛ ayi no asan afrɛ me faa fast me peke yɛ na da speaker out wɔse hello Mendeɛ ɔdɔ. Eric na abɛdane Mendeɛ ɔdɔ. Mendeɛ ɔdɔ sɛ ɔbaa. Ei enti ɔbaa na ɛtumi danee ne nne yɛɛ ne sɛ bɛɛma ɛbɛkaa sɛ yɛfrɛ no Eric. Saa ɛna me so no ɔyare nti me me peke kɔ asɛ maso ayɛ hye ne yareɛ no na ɛwɔ m'adwene mu nti maso ayɛ hye nti me deɛ meyɛɛ yɛ na mede too hɔ ɛhɔ na mese ei Kofi, na ɛnyɛ na wosɔre koraa mebusa wo koraa wo se Eric no yɛ wo mate yi, na ɛnyɛ wɔ baa yi. Girl no se ae, wɔhuu me ansa na wɔbɛhu wɔ. Na mese ah saa. Na mese Kofi, obi a wɔyareɛ, woyare de manhu wɔ baa bi a wɔ ha o. Wɔse hɛ, girl hwɛ yie, ɛ, na wabɔ girl hwɛ yie. Sɛ girl no te blɛman. Brɛma ɔno akuraase ni baabi a wɔte hɔ a bɛrima da bɛha na ama no wɔ brɛma okuta ne mma bebree. Ɛna wakɔfa ɔno nso aka. Wakɔfa no. Meka bɛrima no ka kyerɛ me sɛ agɛɛ ne se an ɔno ne kunu no bɛrima ɔne ne teɛ ne woro so wɔmpɛ no ɔno ne mmom na ɔpɛ no. Deɛ ɔne no awo bebree no. Ah, wɔmpɛ no. Ɛworo so. Ah, na wɔmpɛ no. Na ɔpɛ wo kunu no. Ah, Kofi no. Ɛnam se yoo. Ɛmɛkamfo wo no, na wonim deɛ ɛba. Nti ne nyinaa nana mafa mu aa, mafa mu afa mu afa mu afa mu afa mu. Nti mewɔ hɔ ɛna adaa wɔse Esther. Saa na me maame afirim. Me maame yare yɛ nyinaa bɔ yɛ mfii me. Makɔhwɛ ma me maame wuiɛ nyinaa wamfrɛ me. Me maame yɛ ma meka kyerɛ no a wɔgyaa me kwan na ɔkɔ adwuma koraa na mefrɛ no na aka me sika ten cedi mayɛ aduane ne nkwan nti na aka sika ne ten cedi na mede faa kaa kɔ me maame hɔ nti ne kwasi ne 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 dwoada mekɔɔ Friday ne kwa ɛyi ne ne Saturday na mefrɛ sɛ Kofi me sika nyinaa aka ten cedi na mede afa kaa aba na mesrɛ wo sɛ mewɔ hɔ bi a nka bɛma me ten cedi na 20 cedi bi atɔ aduane adi nti na saa adeɛ a ɔde bɛma me fa ma me. Na sika biaa nni me ho. Ae, nyɛ wo fie na sika wɔ. Ɛna mese Kofi me fie sika no me fie sika dua si hɔ. Maame na wabie sport na abaa na yɛkɔ a yɛte yɛn nsa bɔ mu na yɛkɔhwɛ yɛn ho yɛni problem no. Ɛna ɔfrɛ me na wasan ni me sika no. Ɛna me maame nua bi ɔmo wɔ baabi ɔmo ma me ni me sika no. Nti na aka sɛ ofie sika sika yɛfie sika ni hɔ o. Na mmom ɛyɛ force na obiara force ne me nua mmarima nom ne ohun wɔn bɛka sɛ obiara wɔ sika no obiara force ɛnam so de bi a mesi tie nti wɔn sɛ menyɛ basa deɛ mɛka biara na wɔn boa me nti no ɛno nti na woka saa adeɛ a buo yi ɛkate phone ne sɛ fɛn Saturday wɔamfrɛ me da. Sɛ wakɔ bisa sika nti. Wɔamfrɛ me da me maame wu dwala tɔ me so anadwo. Oh. Mante ne nka daa. Meba Okuara anadwo bɛyɛ 9 to 10 nti meduru yɛ fie na me namfoɔ no frɛfrɛ me saa maa no. Na sɛ me maame anyɛ anyɛ yi wawu. Boy yi da hɔ ɛnti me ansɔre koraa ansɔre sɛ ei Esther maame awu mpo. Wansɔre wɔdaa hɔ na agya mede dae ma adeɛ kyeeɛ. Nti adeɛ kyeeɛ me me mewɔ hɔ ara anɔpa bɛyɛ around bɛyɛ 8 to 9 mɛte sɛ ne phone ɛfrɛ na ɔkɔ adwuma. Ɛna maame no maame no a ɛnam ne so a ɔde me maa no no ɛsɛ Kofi abɛka akyerɛ me sɛ wo maame awu. Ɛnam sɛ Marley deɛ bue kwan a Kofi de mafa so deɛ deɛ ɔde me yɛ me nyinaa wonim na mete ho. Na ɛkwan a wɔde mafa so no sei ne sei ne sei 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 na ɔse aneɛ saa de ɔsɛ me menkɔgya no nkɔbɔ maame mo anua mo amaneɛ ɛne ɔmaame ne ɔnabusua ama nam sɛ menhia obi a wɔ m'ayie no ase. Nti me kaa yɛ no nka woyɛ obi a bɛɛ fie a nka nti meka sɛ Esther mpaakyɛw fa kyɛ me. Wamfi na mmom koraa ɔkɔ adwuma ten cedi na wɔde to hɔ. Ten cedi na Kofi ti yɛde to ɛhɔ na ɔkɔ. Wamfi mmea kɔpem sɛ yɛkɔdi one week yɛdi one week no bɛ ayi one month. Ɛna yɛde hyɛ firi hyɛ ma 4 months 3 months. Wɔbɔ makɔma 10 cedi saa kɔfii sɛ yɛkɔyi me maame a yɛkɔyɛ ayie. Bɔ ne mfi ma me kɔyɛɛ m'ayie bae. Kronomfoɔ dɔm bɛgyaa me bɔ yɛ nsi hɔ. Wama. Wama. Ɔno nso so anka evi koraa na ɔnyi sika koraa nto ɔsɛ ɛsa akɔyɛ ɔmaame ayie nti gye. Wamfi. 10 cedi na ɔyi too hɔ saa ma mede kɔɔ m'ayie baeɛ. Kɔyɛ me maame ayie baeɛ. Me baeɛ ɛna akyi ɔsan ne me bɛbɔɔ mu. Nana, mmaa yɛka no o. Wɔsan ne me bɛbɔɔ mu o. Me deɛ me metu biribiara gu ne ne tenae. Wote aseɛ. Na me saa ne ne tenaeɛ. Nti me ne ne tenaeɛ na ne kaa asɛe. Kaa no asɛe no driver ayi ne ne driver so wɔntumi nyɛ. Wɔsɔ kaa mu a na asɛe sɛ ma asɛm no a wɔgu so a wɔreyɛ no. Nti wɔsɔ kaa mu wɔkɔ kaa ba week 3 days na ne kaa asɛe. Da biara saa. Ɛna me sɛ saa deɛ nti na driver ne ayi ne so wɔnyɛ. Owner no. Owner no so wɔnyɛ. Nti saa ma na maame nua mo nso so aba. Na ɔbaako baa me ne ne nam. Enti na ayɛ sɛ ɔrekɔ. Nti na mesɛ asɛ maha me ho mfa no na ɔmaa me 5 million sɛ menye mfa nkɔ hospital nkɔ check deɛ ebesi memfrɛ wɔn. Wɔn nso wɔn ni wɔn wɔ German. Enti yɛ na mesɛ Kofi mewɔ sika bi wɔ hɔ. Na mmom no wobɛtena fie deɛ. Hmm. Hmm. Wobɛtena fie deɛ gye. Na ase dadeɛ no yɛ sɛ ɔte 5 million. Na mesɛ gye. Fa kɔtɔ dadeɛ no. Na wɔse petrol na mesɛ ama no 3 million sɛ 8 million. Ɛna ɔde kɔtɔɔ dadeɛ yɛɛ yi. Wɔkɔ adwuma 3 days. Afei, ah, saa bɛ no ɔmo aku obi wɔ kono nom, driver ni bi akyɛ, nti no ɔmo aku ayi ayi afrantwo ama ɔmo atwe no ahyɛ ne kaa mu. Nti boy yi kɔ adwuma a wɔn ma bɛɛ 10 to 11 ne wɔn mae. Nti na me wɔ dɛ nam sɛ me ho nfa me. Nti me nkɔ anim wɔ pharmacist bi wɔ mankɔ tɔn bɛpɔn. Nti me duro no apake ne kaa no ahyɛ ayi kɔna na wɔtumi yɛ kɔ. Nti me duro nam sɛ ah, boy ne ne kaa Kofi ne kaa ne kaa ne si ɛnna mɛka akyerɛ ne sɛ wɔntwɛn me na mɛtɔ aduro aba na mabɛ maba me na me ne nyinaa kɔ fie. Eti me duru hɔ nam si Kofi ɛhɔ a ɔkate phone no na ɔbaa hɔ na ɔbaa na ɛkasa nam sɛ ei na adɔn no mpra na ɛkasa na ehunu akata nyinaa na ne nkasa ai gyimifoɔ baa nam sɛ aa meyɛ gyimifoɔ ntia nti na mesɔrɔ na mɛboa wɔ no. Nti waka ama te na mekɔtɔɔ mekɔtɔɔ m'aduro na deɛ mebɛtwaa mu na ɔtu kaa de bɛɛ fie. Ɔbaa wankasa me ho. Ɛti ɔne me twee saa afei deɛ akyire yi nsɛnsɛm bebree menkae ne hwee menyɛɛ ne hwee na wafrɛ ɔbaa no a wɔne no awoɔ no sɛ me me sɛ akwadaa no koraa nyɛ ne ba. Ei. Nti ɔmmɛdi me dwuma. Na mmɔfra na menni wɔn nti gay bi na ɛka kyerɛ sɛ bɛhwɛ wo kunu na afrɛ obi sɛ ne mpena bi na ɔne ne woyɛ no sɛ ɔmmɛdi wo dwuma. Oh, nti me nso meteɛ nam sɛ megye Ghana mekɔɔ ne maame hɔ de kɔto ne maame anim sɛ wo ba no ɔsɔre a wɔn afia mede abɛto w'anim akankan sɛ wɔnya me kwan na menkɔ me de mempɛ problem. Eti wo koraa nti Sunday nyinaa wɔkɔ na koraa ka kyerɛ Sunday koraa deɛ ɔka kyerɛ sɛ ɔka kyerɛ maame sɛ ayɛ ano ɔkɔ ayi wɔkyena te ase. Wo so me firi sɛ me ne ɔtaa nkɔ asɔre da. Wo so yɛ Methodist nkɔ asɔre da. Ɛna ɔmaame ka kyerɛ ɔmaame sɛ Sunday so ɛkɔ watch night na ɔmaame koraa sɛ wei deɛ mu ohu. Na na mebɛyare me yafunu. Bɛmma yi amfie me. Mekɔdaa hospital ɛma ne papa baabi wɔ fie hɔ bɛhwɛɛ me frɛɛ no wansi wɔ ne nyinaa na ɔda wafɔ baabi sɛ fɛ na abla wɔ atɔ nsu koraa na menim. Menim atɔ nsu na wafɔ ɔbaa na menim. Foforɔ. Foforɔ. Dabi sɛ yɛ sɛ ɔno koraa ne n'atena gya no daada na wasan akɔfa no. San kɔfa. San kɔfa na ɔbaa no tena sɛ na ɔbaa no koraa na ɔnya ngo bɛnti ɔbaa no nso yɛ ɔbaa galamsey ase na ɔne nam ɛne kookoo baa sɛ wɔn kɔ yiyiyiyi ayifoɔ ne wɔ nkuraseɛ no mmarima no bi saa na ɔbaa no so yɛ so ɔyɛ ɛna akɔfɔ ɔbaa no me na menim o eti deɛ ɔyɛ me nyinaa me ma hu sɛ maa asɛm na wɔyɛ but na mi afei de kyɛ no wɔ nna fie. Wɔkɔ adwuma otu kaa kɔ a wɔmma wɔmma fie. Wɔmma fie kyɛ sɛ wɔhaw ne problem ara na ɔde me fɛ na na mafa mu o. Mm. Even kora ɔba kora n'ataare a aworɔ no na wɔde odwala na ɔde abɛpa ne ho na wɔsaa de akyekyere de ahyɛ adeɛ mu. Na ade kankan nneɛma etu fa me so. Me bla nkasa dan mu wɔ. Hmm. Okay. Enti ne nyinaa akyi no ɛna ɛyɛɛ dɛn? Na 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 ɛyɛɛ dɛn? Nti akyi ɔno nso maame bɛwui. Nti ɔmaame bɛwuiɛ no saa mmerɛ na ahaa ne nyinaa akyi no ɔbaa no baa no bɛdi me ɛ ɔbaa no ameka hwee. Eti ɔmaame ne boy no na boy no bɛdii me dwuma. Wɔdii me dwuma papa, wɔdii m'atɛm ankasa. Ka kyerɛ me sɛ meyɛ bonyini menwo. Ɛna mese nyɛ sɛ menwo o, mewo papa na mehwɛ bɛrima wo suban. Mempɛ sɛ daakye me ba bɛnya problem o. Nti mehwɛ wo su na susu a wode me fa mu nyinaa na makɔ akɔ ahɔ o. Me deɛ m'ani da hɔ. Nti wo ne no teɛ na woyɛ dɛn? Wobɔ wo ho ban? Menyɛ aduro, me check me date. Wo check date? Nsɛ nyɛ da biara na ade ma no. Ah, but me check me date, me nim tam a mɛnyem a me tam a mɛnyem. Nti wobɛnyem deɛ a woma no nwe. Wonyem a na wama no awe. Me ankasa mehyɛ da mpɛ nna saa. Wompɛ? Ei. Ɔno nso bɛhuu sɛ m'ani nnye ho but na ɔno tɛ me bɛhuu sɛ meka kyerɛ no sɛ nana mansoro mansoro. Ɛneɛ sɛ woara na wo nso woyɛ ma no kɔfa mpena. Daabi oh na mema no ho kwan oh meyɛ m'asɛdeɛ alright ɔno koraa dabia na ɔka sɛ Esther wo deɛ woansoro. Na meyɛ m'asɛdeɛ alright biribiara but ɛma asɛm no na ɔpɛ. Nti na wo calculate days a obetumi de aba wo ho ma no? Ae, na na mehwɛ me yafunu yie nana, me nwusuo do nso mehwɛ me yafunu yie paa. Wompɛ sɛ wobɛwo ama no? Nyɛ sɛ mepɛ sɛ mɛwuo, ne suban no mfata awoɔ. Mm, nti wo ne no tena dii sɛn? Mefa no sɛ 7 years rekɔ 8 years ni. Mo da so te? Yɛsei no watu akɔtena ne kurom. Soa me na ɔte. Ayɛ sei no ɔne mmaa na ɛte, ɔde ɔbaa na ɛte. Ah, wagyaa wo? Ɔnyaa me, mete ne dɛm. Ɔnnya me kwan, ɔsi ɔnnya me kwan. Enti na na meka ba. Ɛna ɔmaame, ɔmo bɛ, ɔmo kɔɔeɛ, nti na ɔne ɔbaa no ara na na ɛte o. Na ɔba a, na ɔkɔ, ɔba a, na ɔkɔ. Ɔma me sika, na ɔma afei na wagyaa me sika ma koraa. Nti me nso meyɛ, me ne mmorɔfo kɔyɛɛ adwuma, me catering a na mekɔyɛɛ mmorɔfo nnuane. Nti mekɔyɛɛ mmorɔfo nnuane no, ɛna Na me so me mma ntɛm. Me pɔne a maame na ɔmo kɔ han flat wɔ ne hɔ no nso so ɔyɛ asanteni. Nti me ka me ka me problem nyinaa kyerɛ maame no. Nti me pɔne na me tete maame no hɔ sa maame so abie store nti anwummerɛ nti me na fie bɛyɛ 10 to 11. Nti sɛ ne kaa firi ne nsa. Kaa wo nana gye kaa no nti ɔni adwuma yɛ. Nti nso mekɔ mɛpɔn adwuma ba mebɛdwale a na mada na medidi wɔ hɔ prɛko. Nti na na asɛm a meka nti me mebaa fie nti mebaa sɛ na magya me sika wɔ kitchen hɔ mmorɔfo no nso wɔwɔ nkwalaa wɔ hɔ ɛna mefrɛ buroni no anadwo no medwale na mefrɛ no nti sɛ buroni no hu anim sɛ me me sii so no korɔ nom wɔ no wɔnim sɛ me me sii so a meba kwapra kwan no so wɔ no nim sɛ ɔno hɔ ne o nti sɛ wɔba no so ɔno nso de tuo ahyɛ ne ho sɛ bi a attack bi na abɛtaake nti ɔno nso kuta tuo na ɔno nso sii so mefrɛ no wamfa phone no no eti hɔ na ɔbaa me fie na ɔbɛgyina me pon na ɔfrɛ Esther Esther na me se yes na ɔka sɛ kam na mekɔɔyɛ na ɔmbusa me kyerɛ mu sese na ɔsɛ okay ti sɛ na bɛrima no sɛ buroni no aba no efie no nso wɔn asi ɛsoro yɛ aboro sɛ wɔn nya ntoe ti buroni baa ɔkɔ gyina aborosan no so esi fie no wɔ kwan ho ɔkɔ gyina aborosan so na ɔhwɛ yɛn na mekɔ gya buroni kwan na me sɛ okay mesan ti mi mi bura gate na sɛ mi wura fie no ateɛ si fam gira sɛ na sɛ makyew Makyew ɛnɛ deɛ buroni na wakɔfa ɛnam wo sɛ wopɛ na bu no kwasea nti na wakɔfa buroni ɔbɛbɔ otuo nam sɛ fa ho bɛn menyɛ me biribia me ne na ɛyɛ adwuma me ne na ɛyɛ adwuma wonim kwan kwan mefa so didi ɛna wɔdi mbatɛm na me so medie na medi no bi ɛne na na medi no bi ankasa ne mafa anyɛ akɔ ne mebɔ nyini deɛ ɔka bɛyɛ 100 wɔ ne nsuo deda so ne wabɔ me dua de wiase mu nsuo nyinaa ɛne abosom nyinaa abɔ me dua Na mese memfa ho, me deɛ mansa me so mantɛne mammɔ no bi. Nti akyire no ɔno me bɛyɛ nti bɛyɛ 3 days mefiri adwuma baeɛ na ɔbɛba me wɔ dan mu hɔ na mese gye nu ɛsa me so na ɔbɔ kotodwe ɛsɛ kɔm de me. Oh. Na mese na aka ne wɛn ɔsɛ ɛsɛ mewu meka afiri me nsa ɛkɔm de me paa nti ɛsa woammoa me a ɛna mese me deɛ sika deɛ menni bi woawu nim sɛ nana mebɛtɔ nso nyina wɔ kagye tia Tam no a wɔhuru gyina so ɔma me ten cedi koraa nidi na mɛgye aso ɔta okegye me soa nsuo ɛne tɔn okegye tia na ansa na mmorɔfo no adwuma mepɛ na mesɛ meyɛ adwuma na mesɛ pɛ hɔ no na mede nya mmorɔfo no deɛ no nti ne nyina koraa na mekɔ na meba na na mabrɛ na megye akegye tia nsuo tɔn na mesate yɛ mmorɔ me ne mmorɔfo no mekɔ no deɛ na mapɔn saa na mesɛ ne yɛde sika bi nso so afiri inside abrɛ me 70 million. Nti me ne Mary Kuma nka yɛde yɛ business ayi gare kɔ kwan so kɔfa ne yɛbɛtu ama nkurɔfoɔ bɛyɛ week ma gyegye me sika. Nti Mary Kuma nso ma sika no yɛɛ basaa nti ka sika no 45 million ɛna ɔka kyerɛ me sɛ wɔde 41 million nti menye nto ɔbɛgyegye deɛ aka no abɛsɔ so na megyeɛ na mede bɛtoo hɔ. Na mese Kofi sika a mede boa wo nyɛ sei deɛ menya bi o. Me maame asu awu nti mennya bi, menni ka pere. Me so a womaa me sika sɛ Esther me ho kyerɛ me koraa na fa boa me. Nti sika 41 million na ɛwɔ hɔ, but mefa sɛ 40 million na ɛwɔ hɔ. Na mmom sɛ meyɛ bosome adwuma nti mentumi nsan mfa nyɛ business. Nti sika no mede ato nti me metaa mo ahu baabi a mɛsan de me business asan afa. Nti sɛ meyɛ bosome adwuma bɛtua me ka. Ɛne Esther mesrɛ wo, na mese ɛneɛ mede bɛbɔ wo bosea. Bosea no deɛ mede bɔ wo nya wo ka na watua me ka. Na wɔse Esther mate ɛna me startee ɛna wɔse ɛnde sɛ ɔna ayɛ ɔbaa bɛnoa aduane na me startee ɛna me Nti ɔbɔɔ besea de bɔɔ wakɔnhoma. Ah, saa na ɛteɛ. Ah, ɔno nso de bi kɔɔe so ɔno nso de bi pie. Ah, nti ɔbɔɔ besea firi wo hɔ. Mm, na mede noa aduane na mede noa aduane ma ɔno ankasa sɛ menam sɔda na mekɔ m'adwuma sɛ banku na mɛka stew na mɛyɛ mo baage makɔtotɔ na ɛdi o me mekɔ a mesɛte m'akyi na me mekɔ m'adwuma. Nti wɔn na ɛhyɛ fie no wɔdidi na wɔyɛ ne wɔtie fam ne wɔdidi na na kɛse a wɔyɛɛyɛ no. Ne nyinaa wɔ sika ni mu a. Ne sika ni mu a. Mhm. Eti ɔhɔ na ɔka kyerɛ m sɛ ne ne na na ne kaa mpanyinfoɔ no bi anya kaa sɛ wɔn de brɛ no. Nti wɔkɔ sika bi na ɔgye 100 cedis na mede ama no. Na wɔfa ase nso wɔn san obi de sika awɔ no ɔda ayi ɛkɔ fam agency ɛnu biako 100 cedis na wɔde kɔ. Biribiara na wɔ magye sika no bi na wɔde kɔ. Nti wɔkɔ bɛ nyinaa Kofi nso ɔnyaa kaa no ɛna ɔmaame nso bɛwuiɛ. Ɔmaame bɛwuiɛ na me ne no yɛ firi. Ɛna na n'agya mekɔyɛ nsiyie mekɔyɛ naawɔtwe da mekɔkyerɛ nneɛma. Eti naawɔtwe da no yɛkɔ baayɛ no enti me ne ne da hɔ a yɛkɔ yɛyɛ naawɔtwe da ne sa ayi yɛyɛ ne Thursday ti Sunday yɛda hɔ na mete kɔkɔɔkɔ. Afei nana ɔbaa bi pie. Menim ɔbaa no. Sɛ ɔbaa no no ne te ɔkɔda ne hɔ no, yɛfrɛ no Abena. Ɔte Atɔnsu. Waba fie hɔ. Waba fie hɔ Saturday no. Ayi ayi Sunday no anɔpa bɛyɛ 6. Na ɔbɛbɔɔ pono na me kora yɛn sɔree. Na mekɔ bie pono no. Me bie pono no pɛ. Ɛna wɔ ayi me me se mpaakyɛw wohwehwɛ ho. Ɛna ɔse mehwɛ Black Kofi. Ɛna mese saa. Da mese twɛn na meba. Na mekɔbɔ no amaneɛ sɛ gay bi aba. Because mesan bisa no deɛ wɔfrɛ no sɛ ɔyɛ fɛ no abrɛ ɔsɛ ofiri atɔ nsuo na meka kyerɛ no. Awura atɔ nso wɔsɛ ɛsa toilet de me yafunu. Ei. Na mese adeɛ na woyafunu. Wabɔ crash. Woyafunu sɛ sɛ woyafunu bi anyɛ wo ya. Wɔsɛ ɛsa ma atare bɛ na menhyɛ. Na mese sɛ wohu atare a wonhyɛ. Na meyɛ atare maa no wɔsɛ ɛsa ma no akonnwa ntra so wɔ abɔnten. Na ma akonnwa so tena so yɛ kwan ano ano opie yɛ na mese mbɛgyina kwan ano. Ɛna wɔsɛ mekɔ aba wa na gɛ no suo no wɔfa akwan. Wɔfaa kwan no ɔse Esther ɔkɔ no ɔse Esther ma ma no nkɔ tena dan mu hɔ yi nti me maa no kɔ tenaa dan mu nti gɛn ba na me me yɛ yɛ adeɛ ɛwɔ dan mu hɔ na wɔhwɛ me se ya na wɔsi ne tiri ase na wɔhwɛ so wɔsi ne tiri ase na abena no ayi wɔhwɛ me se ya wɔ dan mu hɔ na ɛso wɔbɔ de ne na wɔhwɛ me ya na me ti me yɛ na me me pagya me ti na me se ɔbaa Yɛyɛ mmaa mmienu. Biribi wɔ hɔ a ka kyerɛ me. Mfa biribiara nsie me. Na metena akonnwa mu na ɔno nso te akonnwa baako ho sei. Nti biribi wɔ hɔ a ka kyerɛ me na ɔse, sista, paakyɛ wo deɛ ne Bra Kofi. Mhm. Ɛna mese bɛrima a me ne ne te. Na aba adeɛ na mewɔ a sɛ ba wahu sɛ ɔbaa wɔ ha. Na mese wo so wo deɛ bɛn no? Na ɔse me ne nɛteɛ. Me so me ne nɛteɛ. Na mese saa ɔne watena sɛ ɔsɛ ɔne matena 3 years. Mhm. Na mese me ne no atena 7 years. Ei! Na mese ah nti hɔ na na ɔbɛda no. Ɛna ɔse ae me hɔ na na ɔbɛda. Na mese wanka nso sɛ ɔne ɔbaa no te na ɔse o. Wɔse gɛɛ no agyaa no, gɛɛ no asesa ne nneɛma nyinaa akɔ. Nti ne ɔne ɔbaa biara na ɛteɛ. Na mmom mebɔ no sɛ wɔmfa me mmra baabi ɔte a, ɔmpɛ sɛ ɔde me bɛba. Na mmom meka kyerɛ no sɛ ɔmfa me nkɔkyea ne maame nso ɔmpɛ sɛ ɔde me kɔ akɔkyea ne maame. Gɛɛ no na ɛka kyerɛ me no o. Na mete saa a, ei woayɛ mistake. Ɔbaa deɛ, me meyɛ ɔbaa. Bɛrima pɛ me a, ɔka sɛ me menkɔ hotel, menkɔ. Me ne ne ɔma me me ne ne nkɔ ne fie na ɔsɛ ɔmfa me nkɔ a, me ne ne ntena. Memfa ne fa ne ho nka me da. Bɛrima ɔde bɛkɔ hotel wɔ yere. Bɛrima ɔmfa ne nkɔ wo fie a ɔno bɛba wɔ hɔ na wabɛda. Ɛnyɛ bi da wɔ dan koraa mɛma bɛrima mɛda me nkyɛn da. De sɛ mahu sesei. Na ɔsɛ afei na ɔte hɔ na wasi ne tɛntɛn ankyɛ na ɔbaeɛ ɛna ɔbɛtena aseɛ. Afei ɛna ablans ei Bra Kofi sɛ saa na woteɛ sɛ ɔbaa ne ne tie ni na ɔbaa kamakama wie akyi na wogya no hɔ bɛda me nkyɛn. Bra Kofi woyɛ wudini papa woyɛ wudini woyɛ wudini woyɛ wudini woyɛ wudini te bra no so wɔ kasa no ɔbaa no ateare kɔn no tum. Ei. Ɛwɔ w'anim. Ɛwɔ m'anim. Ɛna mese Abena, ko ano tum Kofi, me, me ne wo ntena, fa girl no ne ne ntena gya me kwan. Abena ne sister me nso mentumi ne ne ntena because wo na ane ne te. Afei de ɔse Esther mepɛ wo akyɛ fa mbɔne kyɛ me. Ah Abena twa so, na girl wei wonim boa a waboa me. Girl wei na me ne ne te daa no m'abusua nyinaa ni no. Me maame wonim de wakɔyɛ n'abusua. Eti girl wei so wasi aboa me no. Na girl no to afei na girl no resu. Abena no resu. Ae, wonni me, maka me nsɛm nyinaa akyerɛ wo, ɛne nsɛnsɛm bebree. Ɛna girl no kraa sɛ wɔkɔ na mekɔgyaa girl no kɔ na metuu girl no fo. Sɛ na otu no sɛ bɛrima no kaa sɛ ɔne no agyaa no, ɔne no nyaeɛ. Afei de bɛrima no bɛka kyerɛ me sɛ ae, na mese wonim sɛ abena no ɔwɔ ba. Wɔ sɛ mekɔ a nkora bi wɔ hɔ na mekora sɛ ɛho so ɔde ɔde asie obi ɔwɔ ba so deɛ memfa. Ɔbaa no su ɔbɛsu wɔ dan mu ha hɔ nyinaa akyiri no mm. still no ɔda so ne te na wonyɛ sure nso sɛ ɛneɛ nkɔnkɔ no a gyirigogo bi na ɔyɛɛyɛ a ɔmaa gɛɛ ne baa fie hɔ bɛyɛɛ saa. Gɛɛ no de wɔ so ɔfrɛ bɛrima no fon na adum. Na ɔyɛ dɛn na ehunu fie hɔ? Sɛ waba hɔ da. Sɛdeɛ ɔda ba hɔ da. Aa na ɔnya nhuu me. Yɛ sɛ ɔde ne tenaeɛ o. Ɛne ne gyaee. Ɛne ne gyae no wɔse na gɛɛ ne nenam mmarima se wɔne ne te no watu kwan wɔse mekɔ a mekɔ a mekookoo meyɛ sei meyɛ sei. Ok afei me yɛnhwɛ adeɛ bi Esther sese yɛɛyɛ a yɛɛkasa yi driver Kofi nti woda so ne ne te anaa mo nte bio? Sesei deɛ mete ne dɛm but sesei deɛ yɛnte biom mete ne dɛm. Watu agya wɔ dɛm hɔ. Watu agya me wɔ dɛm hɔ asan ne nneɛma nyinaa akɔtena ne kurom. Ɛhe? Soa me. Wabɛtena soa me. Ae. Ɛna wagya wɔ dan mu hɔ. Wagya me wɔ dan mu hɔ. Na sɛ dan ne ka ɛboɔ ne so a, years so a, hwan na ɛbɛtua? Wɔn han da, ne papa dan. Ne papa dan. Ne papa awu, ne yɛ so polisi no, wawu na wakyɛ ama ne mma wɔ fie hɔ nyinaa nti ayɛ, papa no waree mmienu. Okay. Nti ɔno nko ara na yɛwoo ne baako. Okay, nti ne dan mu wɔ hɔ ɛna ɔte. Ɛna mete. Ɛna watu agya wo. Ɛna watu agya me. Hwɛ anim sɛ ebi anka wo nso wobɛsesa wo nneɛma afiri hɔ. Mo, because ɔno ne ka kyerɛ me sɛ, ɔno deɛ ɔne ɔbaatan wɔnya ɔbaa kwan. Nti wo wo hwɛ ne life na ɛmmoa wo a na wo kɔ. Nti sese yɛ awo. Deɛ nti na wode driver Kofi Nti aba ha ka no pɛ kyerɛ me. Adeɛ nti a mede no aba ha ne sɛ Kofi Nti maka akyerɛ wo sɛ me Esther deɛ wontumi mmu me kwasea because asɛm no yɛatena so. Ɛwɔ ɔhene no yɛkɔ bɔɔ me dua no yɛkɔ ayi toantoa yɛkɔ mekɔ bɔɔ me nkuro wobɔ wo nkuro me nso mebɔ wo nkuro antoa ayi no ayi no po ayifoɔ no ayi no di watampanyini sɛ wonim kasa yɛantete wo yie na me a wabu me kwasea no eti wanka nkyɛm sɛ wagyaa me wɔ hɔ na wasum me eti papa no ka sɛ menye biribiara mfiri me mu na yɛnkɔ dane dua no Ɛnna wo hene, wɔ, nana no nso kaa sɛ, Ɔbaa a wo ne me teɛ a yɛ, yɛaware, yɛ, yɛbɛ, ayi nti no, yɛdanee dua no, yɛbaa fie abɛka kyerɛɛ ɔhene no sɛ, Wotumi ne me ntena. Ɛnna ɔhene no ka kyerɛɛ wo sɛ, Nka hɔ na wɔ sɛ woka, na nka gɛɛ no woasu mu no, na ne sika wɔ hɔ nso so wagye. Enti ɔhene no tuu ne nan sii asɛm no so, ɛnna yɛyɛ ɔmaame ayie no wiee. Yɛyɛ wiee sɛ yɛhyiaeɛ a, mpanimfoɔ no hyiaeɛ a, ɔhene baako ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Yɛwɔ adwene no, monkɔ fie nkɔyɛ me ho ade because 7 years ɛkɔ 8 years yɛyɛ awareɛ. Ɛnna ɔka kyerɛɛ me sɛ, Ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, 'Wontumi ne me ntena, enti yɛ dɛ menkɔ. Ɛnna ɔhene no ka kyerɛɛ me sɛ, Ɛnneɛ gya gɛɛ no kwan, na han dan ma no fa ne sika ma no, na ɛyɛ kwaseabuo. Enti seesei adeɛ nti na woaba ha? Adeɛ nti a na na maba ha ne sɛ, mese Kofi nti nya me kwan. Okay. Na kwan no a wɔregya me no, wɔgya me kwan na wɔatua me sika ma na wɔahan me dan ama me. Ɔnya wo kwan wɔ kwan bɛn so? Ka na mentie. Me ne no atena. 3 ɛyɛ 7 years ɛkɔ 8 years mmara mu no sɛ wo ne ɔbaa tena a ɛfiri 6 years going no 6 months going no sɛ moyɛ property moyɛ agyapadeɛ bi a na ɔbaa no bɛkyɛ sɛ agyapadeɛ bi a mɛmo anaasɛ me ne no atena mesi ne nneɛma mekɔ nsuo meyɛ ne biribia menoa no adua wɔne me dae enti de wɔne ma da no mɛyɛ ne biribia ma no even koraa no yɛnka nsɛm na ɛnɛ so pɛ mɛka n'asɛm even koraa no ne ne toilet koraa mɛsi da mm. mɛsi da mabrɛ ne ho bi a wɔn si na ayi sɛ ya ne boxer na toilet wɔ mu wabrɛ ne ho mabrɛ bɔyɛ ne ho paa tantadeɛ ne ayɛ ayi ne ayi ne dan mu fi nyame me na mbɛsiesie ne dan maa no mhm. even koraa na nsuo nkuro nso wɔ ne dan wa na abɛyiyi ne nyɛ na mbɛyɛ meba ne dam sɛ bɔɔla so Wɔn tumi ka kyerɛ m sɛ Esther, wo ne wama dɛm ha yɛ neat. Ti bɔ ne de ma afa yɛ mu paa. Enti sese wonya kwan sɛn? Wonya me kwan 300 million. Na afei ɔnyɛ dɛn? Ɔha dan ma me. Onya kwan 30,000. 30,000. Million. Ɔnhan dan. Dan ma me na me sika 40 million wɔntua, wɔtua me ne ne nni asɛm. Wakɔfo ɔbaa ɔbo ba me mfa ho na mmom no sɛ Kofi Nti ansom me deɛ a na ɔse wɔbɛbu me kwasea deɛ a me Esther Kofi Nti memfa ne ho nkyɛ no asase so ɔbaayɛ. Ɛyɛ, ɛyɛ, ɛyɛ. Ɛɛ Kofi Nti. Wei deɛ din deɛ ɛnyɛ otek wura o mesrɛ mo wei yɛ driver ko nti na mebɔ ne din bi a mede driver ka ho no driver kofi nti. Ɔyɛ adwuma wɔ abaase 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 trɔtrɔ. Adwuma wɔ he? Ɔyɛ obi trɔtrɔ abaase abaase ɛne bohyɛn bohyɛn. Abaase. Ayi bohyɛn bohyɛn abaase. New Suame ɛhɔ no olodu ɛne bohyɛn bohyɛn. Wɔda so twi kaa. Wɔda so twi kaa. Ne wɔfaase mu nyinaa wɔ kaa twi no mu. Enti ofiri wo wo nkyɛn mm. ɛde sɛn nie? Mefa n sɛ wɔfiri me nkyɛn, mefa n sɛ wɔfiri me nkyɛn October no mu. Last year. Ɛɛ. Onsii fie bio. Wɔnsii fie. Saturday ɛna ɔbɛyi ne nneɛma bi saa kɔɔyɛ. Saa bɛyi bi kɔ. Mm. Ei Kofi nti wei deɛ wanya asɛm. Mepamkyɛw montwerɛtwerɛ nneɛma a Esther gyeɛ no montwerɛ ngu comment section hɔ ma me. Montwerɛ ngu comment section hɔ ma me na memfa nyɛ nkae adeɛ a mɛgyina so de abusa m'asɛm. Ɔse wɔgye 300 million. Montwerɛ ngu comment section. 300 million. Ɔnhan dan ma no na ne ka 40 million, 4,000 a ɔde no no, ɛno nso ɔntua. Montwerɛ ngu comment section hɔ mfa ma me. Na m'awuraa ei, wonyɛ sure sɛ seesei firi a Kofi Nti afiri fie no, Ɛna ama wo broken heart. Wahu sɛ wɔgyaa wo no no from October, September, October, November, December, January, February, March, April, May, June. Abosome nkono ɛrekɔ abosome du. Ɛno na ama wo broken heart a wontumi nti ɛna ade te hɛ ka yeyei. Nana mpakyɛw daabi broken heart deɛ menyaa bi da. Wo boa wanya. Menyae. Kofi nti ama wo broken heart. Daabi daabi daabi. Kofi nti foɔ nso deɛ ɔnim ei se mahwɛ yi a mɛka asɛm o mano yi wei deɛ ɛnyɛ mese wei yɛ driver Kofi nti driver driver Kofi nti wei wanhwɛ yi a Enti driver Kofi nti ama wo broken heart. Nana mpakyɛw daabi broken heart me nyaa bi. Wo nyaa bi. Daabi daabi daabi. Wo nyaa bi. Wawo. Me nwo da. Ɔnwo da. Wo da so pɛ w'adeɛ. Me mpɛ no. Nana me mpɛ no. Nti onya wo kwan. Mpakyɛw kwan gya naa na me gyina mu. Na kɔ wo baabi. Mpakyɛw. Nti sɛ ogya wo kwan sesei ara deɛ a wobɛtu afiri ne fie. Ada no obɛgya me kɔ ɔdi sika ba da no a mɛyi me nneɛma. Okay. Uh, atiefoɔ, hmm. Asɛm a ɛnɛ awia yi aba yɛn anim ha ni. Hmm. Na nsɛm no ɛha. Hmm. Hmm. Ɛdi o. Mpaakyɛw driver Kofi Ntini. Esi adeɛ wanyini. Ɔkɔ 50. Oo ɔsɛe. 22nd December ya. Driver Kofi Nti. Enti ne mmerantebere mu ni. Mebaa na da ne dɛm hɔ na mefae. Ne mmerantebere mu ni. Ah, mefa nsɛ ni. Ah, womfa nsɛ ni sɛn? Ɛno a ne mmerantebere mu ni, ne dressing ni. Ne mmerantebere mu. Ae. Ae, nkɔ yie. Driver Kofi Nti. Driver Kofi Nti. Mepa kyɛw nie, mmaa ne nyinaa hwɛ a wɔnyi mu kunu no. Wɔnni. Ɔyɛ mmaa nyinaa kunu. Wɔpɛ mmaa papaapapa wewu. Woba na abɛhu. Ɛsa wanya broken heart. Nana mi nyɛ bi o. Broken heart talking. Nana mi nyɛ bi. Wotumi didi. Nana mi didi papa na nansi na mi ho nfa mi ntia. Ho nfa o. Oh, nansi malaria bi tete. Malaria tete. Nti ɛma wontumi nna. Ɛna deɛ metɔ hɔ a meda. Wotumi da. Ɛna ɔkura nsuo tɔ kura mɛnhu. Wanhu. Nti malaria na kyew a abosome nkunu ni o. Ɛyi mfa sɛ 2 months na malaria na ɛtetee me. Ɛnna na ɛntina ama wontumi nidi no. Me me mm ayɛ sɛ me deɛ medi me me mepɛ no menhyɛ me menoa mentumi nni ne saa. Wafe Kofi. Mm nana. Oboa oboa. Ne ho adwene kura ne ma me nam so da yɛ o. Wafe Kofi. Mm nana daabi mefe de da. Esther wafe. Nana kɔn de me nam mu. Esther wafe. Ah yɛwɔ bɛrima a wotumi fe no wɔ hɔ sɛ bi ɔyɛ wadeɛ bi a na bɛka sɛ ɔde bɛ na wei deɛ atete wei deɛ daabi. Esther wafe Kofi. Daabi nana daabi okay heart nkyee me da. Ɛnkyɛ wo da. Ba sɛsi a deɛ wafe Kofi. Memfe Sɛ no. me menkaa sɛ broken heart baa me sɛ wafe no. Nana memfee no. Ɔmfee no. Ɔwɔ hɔ adeɛ na nana wɔyɛ me. Memfee no ɔnyɛ me hwee. Ɔmfee no. Atiefoɔ. Ɔhemaa Dokua ɛna ɔse 30,000 is too small Esther. Deɛ wokan deɛ 30,000 koraa esua. Sɛsi a 30,000 na ɛnyɛ sɛ yɛ ɛyɛ 300 million asɛm na ɔka o. Ɛnyɛ sɛ 30 million o. 300 million asɛm na ɔka. Why? Hey. Hmm. Ɛbepamkyɛ mom yɛntie the side of Kofi Nti na yɛnhunu sɛdeɛ ɛteɛ. Mate. Ɛneɛ yɛba abɛtie Kofi Nti nso side of the story. Ne yɛbusa no sɛ wobɛfa obi ba baa na wobɛ treat no sei deɛ. Esther na na w'ani sɔ Kofi Nti. Kofi Nti foɔ nso deɛ wɔn pɛ akorɔkorɔ ɛne anisɔ ɛka wɔn din ne ho. Wo read the name Kofi and the Nti a, sɛ wo ne Kofi ee korɔbea nnɛ wopɛ sɛ wokyerɛ nneɛma mu o. Eh, ɛyɛ ɛneɛ menka biom. Enti na w'ani sɔ Kofi Nti. Na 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 mebu ne papa. Ɔbaa ka sɛ ɔbaa bu bɛrima a, mebu ne papa. Obi a metumi sɛɛvo no aduane koraa mete ne nkyɛn na ɔredidi na me me ne no rebɔ nkɔmmɔ. Ɛno nyɛ buo. Na wobu Kofi Nti Na na mebu anaa no wonte o. bu ase? Na na mebu no. Mebu no o. Saa dɔ no, atikyafoɔ mmaa no, madamfoɔ na ɛwɔ saa dɔ no bi. Eh, tikyani baa. Eh, tikyani baa paa sɛ n'ani nsɔ adeɛ no, mentaa nhu. Anaa ebi wɔ hɔ, yɛwɔ bi mu a ɛte saa. Hwɛ, tikyani baa paa, me ɛyɛ wɔn nteteɛ no nti no ɔho. Atikyafoɔ mmaa, eh, wonya bi ware a, woanya gold. Wonya tikyani baa wade a, woanya gold. Wɔhyɛ da kyew tena ase na wɔanya wo fufuo na wɔde wɔde towel afɔ nsuo na wɔde wɔayi kakra si wo nkyɛn na wɔayɛ ayi kakra na afei wɔ wɔ ne nsa nenam wo tiri ho na towel no nso gu kɔn mu ɛ wo wura koraa bɛfi wo maame frɛ a wɔrefrɛ wo. Atikyafoɔ maa mo nim ɔdɔ di ɛnɛ mo nkwa so tikyafoɔ maa mo nkwa so na wodane no bɛyɛ tikyafoɔ mɛɛma a enti na mepɛ sɛ mehunu sɛ ɔbaa na wobu Kofi nti. Nana mpakyɛn na mebu no paa. Na wobu no. Mpakyɛn. Mate mɛsan aba wo so. Uh, driver Kofi nti yee. Hmm.